abusia ma mema wakwa ba efa wombra emergency Ghana TV eso enenso obo ade na doma ka ye ho wa hye yeso ama ye da so tinkwama na ye de asida kese ene ye de ema ne din no enense ma ba begu ya ponso no de doso papa na mu odu na ni nyina ene se konfo ba bi abro ewrabe bi nnua enye duampo abro ni nnua masisi a na duabo ni di nya na ne se konfo ba yi ni abafo mienu ena na esan baako eye na danfo ena baako nso eye na kwala one no eye adwuma na eno ena entokwa eba one na kwala ne ntem ena na danfo ne na kwala ekokodi nkomo ena ekopie mu ho se sa na konfo ba yi ekeka omuti bom ene oni we hia no wase we poto e de akere we oni we nso hia no wase ono nso poto e de akere no eno konfo ba na kwala no ekunu etse sa asem we na ne bufu ye no konfo ba yi so se adan ene wo sa wo yesa na wo keka nipa mienu tibo ma eya na ene okasa ne bia kasa konfo ba yi mu ni yakuma o se adan ti ena na danfo no akwakwa keka sa asem we nyina e de akere konfo akwala no ekunu eno nti waburu ni nua na eduabo no enya ewrabe pa ye na danfo no duabo ne nya no na wachinchin odi mpenifuo ahodro akomami so ekosere so onfa nche no na ne dua no maami se nya ade a obepene eno na ama watu anamo ede na nsem nyina ba bedan na Krobea se ommoa no nka ne ho na duabo no omuntumi ena ne emfiri ho no nsem pii ena ekoso ewo ho no mepesa obeka me ho ne akwakotie aba oho te say pacho nyame adom atiefo emane habo se mekata nanim ofri he na bai me pacho me wehwa medoma pacho eho na ote me pacho na afri he me kroma ankasa pacho offenso pacho dia na do ba kumase ankasa pacho dia de me ba kumase ese na me sister wa e wo kumase ya na me wa akra ye adwuma na o ka kire me se memra kumase okay na ye men anuafo ne ye men okay ene ma obe kumase ya bi wa no kakra why enti se obeben abusua nti na ma ufri nkran na obe kumase me ba chan unya akwantu ya untu se bi asisi a utiwe na bi anana Krobea me se me de wo ko US bi Canada bi UK bi ana bi bisa anka wonko wadaro manka meko ka beko na atenkran heye bobra ne yese brabe abusua na aba ablabo ne moame ne moa wo ho eye kuntunu hane a ekoni nchi ben abusua to a wonya bedi nokre mani nsan wo mfie sei pacha me wo 37 pacha mesramo atiefo akwada nya asem ketwa wo bibia bi wo ma me pacha me wo baba ku 13 years ei eni o si muntem monte 13 in free 37 mu ma me na me hwede aka monte free ma me 20 akwa we o ma se kapa o eye no ano no de a eya kwa we 13 aha ti free we ye kwoti free mu kwoti free mu monte 24 o ye sure pa o ye sure na ye 14 pa me nka say ye 14 pa me say ti 13 free enti eno ano no okay atiefo we dia se no ano no amoma mi hu se no ano no Francis Ajay se no ano no eja kwa mi atwa o ma sika o ma teacher da so ti ase oda so ho wow ya ye kire English ne dia o se e ba se ya amni oba ade na ebo oba English for ne dia ye nim ye ho oh me nkura na me kire o mu English no ba kwa afrim na anu yi na se eben sa atam on na ye headmaster ono se Miami no wo US na wodi photo ne sende me say o kai akwala we ye friend da adom na akwala na afrim na say I don't like this wa pre ne hondodo wa pre ne hondodo Owusu Michael say eja kwa mi atwa mate ani amoma confirm ne de me hu se nokre good ene abaya emfi aduonu nan na awo bakan na se de wato bo ase ama ho ede asem ene de waba
meni metiefo de mabedwafo nyinaa anim hyase entinsi mfimfini hyase chirichirim na mintie mepacho de akoba ye nyinaa ne se mebe han dan wo medoma ho no kwasem se nipa na mni na nya asem no na oye konfo ba na minim ne da woni konfo ba na nya asem mepacho an okay na minim ne da nti enkura bi kesi bai e na omo de konfo ba ne na aso timi ya na mse a meba ma te konfo ba yi din na nso so no mi hu ne danti mekọ me na mobekọ na makwa akọhwe amamla enipa ne beye e na mekọye eti me mekọye na me ne nkura ne kọye no me ba ho asem ebe pie mu wo be bia me mekọye no na me koja wo bia na akọye na ade na me ba ho asem ekọ pie mu enti no kwasem sa asem ni kọ pie mu ne free ho no ma me ne benya ayonkofa nti wo ba me ho me so me kọ no ho bibi hia na wo ba me ho beje bibiem me so asem kire me so a me kosusu ho kire no ti abetena te se enuafo no nti ga obi ba ne na so se obetete akom na ga ne ba ho eti se me kọ ho nom na oka me kọ ho na oka ga ne nsam ga ni ho nom a na oka ga ne nsam kire me agia no what is say save ma ya wie ye wo ye so ye frɛ no abaya bi ba ho sa obetete akom ye frɛ na agia oye kramuni a wo betete akom e wo konfo ne na aso kramu konfo konfo na nkasa do ya asanti na girl agia na oba e ne ye kramuni me patran e na akoma fa no me patran kramuni na akoma fa no e no wo betete akom me patran obesua wo ma me ne ho me patran e na ye dey enti me kɔ ho no ma se agia ni ho a osori ho na ma me na keka agia ne ho nsam akyerem se seve ma go no yare ya wo ma asu ye yanim guase yare ge no kra sa yare bi sei ene wo no so na wo se wo paduo na wo sori opese wo mfa nsai wo ne ma nti wo sori ana wo kodun so adwaye ho basa de ma de wo ni ma wo kansam eti se me so me kɔ na me so me sori ana wo ka me ho nsam so kyerɛ agia no enti oni agia ne benya entokwa kakra ena agia no se o free ne na ase timi de na minimum tokwase enti me kɔ konfo ne na konfo afia ne na ase no na oni osu na mebisa ne se na afia na konfo osu me pa chan na osu na konfo no esu me pa chan ai konfo afia esu me pa chan na osu na me se konfo afia ade ene wo se ade a agia ya me pa na me se ade wai de ene wo so obegye di se agia ne me akose wo kɔ na eburo na obi de beche wono agia na yedigu nsuo mu no ekoyam ne mole na agia na ekɔ no wafa rover atete anyankopɔ di madanse se wo fa mole ne kora no ekele mi nti wono ha me ma me ka se ada ya agia ne bae no onu aduane mani bi ni dana na me de me ka na me de me sorry free wona me kɔe ti di be 2 weeks na me kɔpɛ dan eti di be 2 weeks a me kɔpɛ dan na me kɔhu agia no wo kunu wo omadwuma mu eti ono kra na frem na mse wo edi enti na se wo free ma me ne na aso a emole a eburu obi dia beche ono mde aye mbole na wo tete akọ no sister enye me na me tete mole no onu mom ene fa de tete mole ne ma me se agia na no asem na wo me pa agia na no asem na me ka no onu mom ne fa de tete mole ma me se me mfa nkọ na me se ugidi ti me bisa agia ne to aso prince ana wo se aye no kra na me se ene nana so won ka no kula o wo ka sa kire me pa me kan agia ne ka sa asem ne kire wo se enye wono na tete mole no enam se sete sa de ene nana won ka no kuro wo ka sa kire me pa me kan de maka me san da enam se ene nana won ka no kule na se wonu mom ene fa de tete mole ne ma wo ena wo se su se wo na wo tete mole ne de a ene mehwe ne ye won ka no kule eho na agia ne beka se na woni mo ho nsema wo bro so kire me na wo ba ho na wo kobia na wo ka wo ho asem kasa no sunye mu asem bi si me ne me ba ne ntem ofi a metim na agia ni ho ba agia ne beti sa asem ni nyina na konfo ni de onim me pa che ni nyina akopie ne na so eti fila emfitiase etu ahyase nyina onim na agia no susu ni ho enti agia ne start se wo ka sa ansem na kire me no ti wo wie no se maadwo akola ase adana wo ni wukunu kɔ no wotete wa hwe be ma nnes ade wukunu wo yale ana yale wo no ho ana nti wo ka sa nam se maadwo nya mi kunu no seso a enka one nam basa e ma sabe ye ni din hunu
na saa na konfo na aka me ho nsam a kire wo de a ene ye won soso waka wo ho nsam a kire me pa na service ayale na wo so ye ngu ase ya de enso so nya me nko ana waka a kire me de obeba ho obeba be ye na de bia wo kanti wo na agya ne beka se obi ani ho a maami mo ne be na mse be ye wa bo me maame kola wa bo ni bi na enso so agya se de osi panu abuli enti no me mete me ho asem kola se waka se de osi panu abuli enti no me minkonko bisa no efi se wa bo ne kula dua me na wu wa bo no anu wo fa dua me na wu ni nua mu nyina wo buru wo mu nua ne maami nyina wo buru wo mu nua eti me mete asem a me enkonko bisa enti agya me de nti wo ya no wo se a maame ne sese me ba ho a obe pam me esan se mi igu na dwuma agya na e kan se me pa cha agya na kan se na me ka kire agya se enya me na mi igu na dwuma se wa ya konfo papa anka obi be ye dwuma obi foforo ba enka on kan kire no konfo a obi abe ye dwuma se obi nipa no hu nipa kola ba wuti me ka kire se nipa se me se bia se na obe ya oba se bia wo pese wo ye we o se me nchechiri obi wuti me ka ni nyina se o ya konfo papa enka saa ne ma no enka onye enti ho na agya ni kunu ne be ka se wono no o me saa o na hwehwemu mame eni duadane e na wo ya ade ti wo ka asanam sinti adane mi dua na odane ye no edane ye na boy ne se ene de edane ye nti eno de mi dua na wo wudi dua koso wonane ma wo me pa chan wono akra me pa chan ono me na me kese me ba ne papa 13 years ni won hwa akra no nti mi mo me kese no nti akra ne ko ho ma ni iska 15 cedi ma akra no to oni mom kra na flame se dua no nya me ba no enti me mla me na no me pa chan enti boy ne ka se wono wote wonom no dua dane eni hwehwemu mame e na wo ya de na mbisa boy ne se enti me dua na odane ye no eyeye na boy ne se an eyeye na mse me de okonfo ne de mi hu ni ye firi se konfo papa bia ni ho a wo be kwa akoya de a osan ye de ekeka ena wo boy kula ka se science de ade mbe ko baabi foforo na me se me pa charge akuna me de me twa so enti me ka kira de ane se ma wo nko bisa no be me so me de na waka no so wo se me ba ho ne se wo be pam me na mi gu na dwuma de a me nko ho biem be me misa no penu abuli enti me misa no ti free ho no ma nko ho biem no kwasem se me pa me dan kula me nyaaye no ma mo na mane enti me de ma be da so se me misa me nko bisa enti agia no so no onkonko bi senti mi de ma beda so abe na awotwe achi ti mi wo ha mete pono gwangwangwa mi bie no ono awo su na me se na na konfo ba na me se na na afia adai na na afia adai wasian ma bowu dua na me se wo bo mi dua sesei wasian agia se wonu okuna ba ho abedi matam se wo waka kire o mo se me se wo yale gono egomo me de saa yi no kra me kan na o mo sere me wo yale saa yale ni bi na wo wo bo na ma na se na na yare ebe gono e ma ya wie yi bi ha okunu ne na be ham so se wo de na ba se won sa ne yale a adenti na wo san aton ne kire nkrofo nti be ma ne na be ko ti oba ya o kanam se na na enipa enu asem kan ko na chi asem kan so so nko enti saa agia na be ka saa agia ni nie ma agia ne mla oni emi nie na ne me kan ya no men kan mu obi anti na de agia no so kan ya no won kan mu obi anti nti de se wa be kan mi ni ho nti wo de ma ne mra na wo mla meka nti wo de oba frɛ me e na say me number ni ho na me ma me ba ne twere me number na me se na na de be si bi agia ne ba me wo ha ne ayi kura na me folo ka ba se be ya wo be hu asem ni mu no kore e na me de me da so nti ho ane dua na obo ne mani mu no me ma mfa anya asem na me pesa ne ba konfo ne bo dua obo mi dua e wo wani mo aye o fla abo abone e na ntoa na nsuo na ote ho ya adwuma ne nsuo de ofle beble enti me no ma e wo wo awani mi amani wo bo bi dua se won fa asem nso ma me e na me makoka nti nsuo no eti ho ne de wo boss adua no me na me pesa agia na nkasa nye dai emla wani mu no so wo fre nsuo be bo ofle abo abone tobo ase o kan se ya no amama kai mamu na tu onu ne tumi fre nsuo 14 di bodua at the same time hey mi hwa na e ba ne nso nye akwa ne ba mamu na tu eda wi be chiao ofre abo abone enu so ye nsuo onu nanim wasi yase ya wo on nanim baby kula wo bo senso ndin kire me maame kula wo so no bo ni din chi aha ena de nsuo ena wo fle kumasi nsuo ya ntoa chema wan ena so hu se me na enra na me ka sa asem we me say da bia enipa around the world a frech ma wan nya asem ketwa ena hwan bi ena ba bia yete no nsuo mako 7 na aka abom to wote ho na ye adwuma no sansuo minim ni do na nim sansuo ni to fle sansuo no nsuo 7 na aka abom no
There be 7 why? Yes, 7 together. Me pachan. Enti 7 ni nyina eno friend. Me pachan. To aso. Eti me no man fa anya se me ka je so ma ge ne nya dem le nti onu akasa kura nkomodidie mu no. Ena me ba ne kura ye no wasenana. Me hwa nsu kom de wo na me ba ne kura akoyi nsuo. Ena wode man wo ji nsuo ne no nti me dem se bibia ye de atwa. Nti nka me panipa me yakona yakoka na dua na oboye no wadane. Enti me ma me so koye ade wo ho. Enti na twa se me ma me de aseda me frɛ mambo na ma na se na asi enti na twa se ma me de aseda ye dey eblem because na oda me ma me kasa me ma me abɛya de o me da ase ene ukoya de ho no wan tua obɛda wo ka oda ho kora na obɛbɔ pono ɛna oba me ma me ba enti me ma me ba ye no ɛna o ka kyerɛ me ma me se wabɔ medua wa flensuo wie nsuo ama ne ba ma adwoa no so se me se wo ye tutu ni benti ne ba no so afle bobo e de abɔ medua wa frɛ de yi bobo ono konfo afia ne baba ya panyini sami mi si wo ye tutu ni bent wa fle bobo de abomidua enti se ne ba ni obomidua ni wi eche no oba ni obebisa me se asem se na wate yete se e na mi kyerɛkyerɛ mu kyerɛ ne ba ne se ono de won kɔ ne ma me si agea ne beba agea ne ba de wo bia ye be ka me na twenti me ma me ka sa asem ne kyerɛ me se wo kɔ konfo na buru nu ya wɔ nanim ama ne ba no so afle bobo de abomidua ne ma anyi ani enti ye wo farifuo bi wo ye frɛ ne da akwadwo ena me dimli kana m ko da akwadwo na m se da asem se na me ma me afrɛ me aka kyerɛ me be menyi ni won to se wankasa wo bekwa wo bekasa bi e no kura na sese na me to papa nanim na papa no ko ye ti wona papa ne flam fon se sa bena asem na de to manim na ya no kuro me ko ye no wa bodua ama ne ba no so afle bobo abo na m se sa nti da ye be ende na me ade nanim de me nkonti me srom di dwa atoa e si so papa na kobia wasi dua no onane nam sa de kwoto maami bi so wo ho anim ye frɛ ne ma happy nam de kwoto maami no nti maami no so kɔɔ no ɛna afi de ɔka kyerɛ maami ne sɛ ɔbɛda ne dua no na dua no ɔbɛda ne ba ma adwa ne sɛ ɔbɛgye me 10 million enkokɔ miɛnsa snap baako kosua crate wɔno so bɛgye me sika nti sɛ ɔno ni sika ne de no kura nyame nim sɛ wɔntwabo mia na me ka sɛ me de 5 million to tɔne ma na me de 5 million ɛbɛka ho amana dane afɛ de yɛ bɔno wɔsi dua no ontimi na ne ne mienu nyina amum gye sɛ ne ba no sika na ɔso ɔbɛgye gye sɛ metua sɛ sika no ansa na wɔadane ne ba ne de no nko ansa na wasan adane me so me de no ti dua na da hɔ a boro bɛbo so me dua toafo a na me kɔ me ade me nkwa ni mu bi ɛne ya me kɔ dua toafo nipa miɛnsa na me de wo mo kɔɔye mi ade mankwa ni mu bi afi kura de wosan se me se na bosom ni ye ntontura nti dua no wo nane me so papa me nkwa ka se na bosom ye ntontura ba bia na me kɔ na ye bi ho ɛna na ye bi dani dua no efiti ho no enu na ti me sa fa chi wo mu si dua ni wo mu na me sa kɔ ye kuro mo konfo bi wo ho ti me kɔ na ma konfo ne frɛ ne se one ne nkasa se ba yanka obegem ami adani dua na mpa konfo no so ne kasa se wo so wa makwan ami ada na ni dua no konfo no so ye de obeye bia so dua no so eda so mu afi kura de wo se wa makwan se konfo no na ni dua no no oye na ade no eye se wo no a na hwe edane yaka bia wo si dua no na kura enane enam se sa na te dia mpanifo so wo ho nti ene me de beba abeda mo nti na me nante se no asemu okay na Aji konfo oni ni kunu no wanya wono mo atie wono mo ano asem semu ahia modi nkomo o se me nkobusa no me nsi ni fie hobio enti wonso me nkobusa no eye dan no oni ni kunu ni fa akire ba konfo afia ne ho wanya na busa no kwasem ne se ma frɛ ne sa onfa na me so minim ba bia otie enti wo tutu fom de kra no ehye ho no wan de kra konfo ba no konfo afia no meni agea ne mienu no wokunu no ye saade nti bi agea no de omote ye no omakɔ ama na bɔ wo moka ama oma edane agea ne de no enti mimi mo me de na mse nanim de menkɔ wonto sa agea ne niemi so menie enti mimi de menkɔ nti agea no oka wo nti agea ne de wakɔ ama na dane agea ne dua no ama no enti firi o me so agea no minim ba bia wo tie me se wabusa agea ne se agea konfo yi wona me no bedi nkomo eye dan na wo fa akire kɔ konfo afia ho kɔ kan sa ansɛm no kyerɛ no ma konfo afia besugu me so since asɛm ne ba me frɛ ni bia won fa ma frɛ na won fa me kɔ bepem ne oni ni kunu te he hagea no omo wo fa de na minim ba bia wo motie ni kunu na adwuma mu wo he ni kunu adwuma mu wo medoma hɔ a ba ni kunu na nkasa nya na adwuma wo bi adwuma na ya na ɔkɔboa no edi adwuma
almost so na de your friend ni kunu ne say ni kunu de minim so mo friend scorpion me pa cho minim ni din pa sa na minim se enti wunya no mbusa ne say de enti no fa akire ko konfo me pa cho de bi me friend na won fa bepem ni na konfo ne se ensem ben na hagea ne kunu ne baaye no omre ne ba be kon so o se agea ne okunu ne bebo onamane se me di natem se 7 abosum ye ntontura abusum hunu be ye no de ye adwuma na ensam ne de bebele ono no se de konfo no ositi ono ni nya asema eye ba ko anu de mienu aka ho enti ensam ne de bebele na afi so mimi gu na nim asese wo sa yale we ya mpa wo konfo no so wo bo mamane e na me de a wo ka fa me hu na ma agea ne ka kire me ama me so me ka sa asem ne kire agea enti se no so wa amfa nso mame na agea ne ni okunu se me o mu wa adwuma na me to a wo mu mo asem we pa ese konfo ne kan hagea ho asem kire me pa twan konfo na kan onso ho asem a kire hagea me pa twan na wo ko hagea ho no hagea ka de konfo ka fa wo ho kire me pa twan sa na na onso se ne de konfo onso ka fa wo nso me pa twan sa na asem ne ti na omo ne konfo na ba be preso na konfo na bodua se on fans mount se ko me pa twan also the crash form se say na dwuma o ye me kura wa ye bia ma mehunu ma me ko bo nipa na mane o de ahye form se say atwere ta me egu so se nkume konfo no me pa chan me wa ye bia ma mehu nya tro me fa tro nto no so da wo se asem pa na wo ka fa ne hunti a ama wasie krata me ewu wo o se me ma kodi na tama bonten egu no hu fi eti me mela me dwale no de odi gina so nyina se me dwale no na me magu no hu fi makoka na sama bonten de odi de odi gina so wa no de wo gina so wa no okay atie for asem we de ya asem pa ya asem obi se Nana Yaw Krobea Asante aboabo ne na abaya ni bodin no nsuo ewa na nsu baby anita no dumase area oh okay mate DJ Obed mate me da se why me da se asembe ba da biampa nana enti na wo edi enkomo na ekofa ba ye ma wo koka de konfo na kan fa hagea ho kire hagea no emole na asem no na mimi bisa hagea se adenti na wo firi na aso na wo tete mole na ko nti wo ba ye na ma me na anu aduane amana ani da nti oni no kofa ansem ni nyina e ba nti ga ne ye no wo se enye wono na tete emole no ti bibisa ga ne to aso present nya ga ne se enye wono na tete na na fa rover etiti mole ni digum nti me masema kan se ne te saade a wo konfo no won ka no kore me masema kan de kofa ansem ni nyina ba ye no eji wo ka se won ka no kore no de na hagea ka kire wunti ma wo ka hagea nso de akonfo ho na hagea ne be ka se na woni mo ho nsem a wo ka kire me ti me ba ne case ne se na hagea ni ho be hagea ne ti me hunu sansem ni nyina ka ni nyina kire me enu na ma me so me ka ti watimi aka sansem we se nyina kire wo de a eni ya wo so yale na wo so no eni ya wo so sei na waka kire nya me nko ampo na waka giso obi a me ya adwuma na wonka be sa yale we nso ya nim guase ya de na konfo obi be ya de a enipa no kura ntua wutimi da ne ka nipa nda kata so kura na bebo ne pono mi wu konfo papa bia ni ho a wo ya de mu obi wie no obi foforo ba wo san aka enu de me nka se manka na aka kire hagea me pa chan enti ye de na hagea ne ba konfo ni fie ho no ono nso be ka kire no enu ne dia sa ne yale na wo no so na me kan ne okunu ne se ogu ne yiri na nimu ase enu ono ne ba ne obi one konfo ne be hamye ti konfo ne bisa ne se hwan ne kan ne konfo na no asem no no ena ono na be ma ne bebo midin se eye me ena me keka asansem ne kire no oba ye so me ka chen se ba akofo ni Coconsa enti wona so opa asem no kula agea ne aminie na de nam so agea kan ya ma me so me ka asa no wo behunu bepem ne no so no o ka sa agea ne beba ama na flem bepem ne sa agea ne bebo sa agea ne mawo minim benua na so na ne ba ne de no hwan ne koka kire ne ba ne se wa ka kire ne se o yututu ni me pa cha agea na ne ka kire me se ne ba ma adwo se adana na mimi wo mimi kunu ko no o tete ba bi hwe ya na o hwe mi kunu kura asa wo yale
enti ho na me so me ka kira dia ne sese ma adwo so nya mi kunu a enka nyansa nko ne nam a ye di ni di hunu no o ka kira me pa cho me ka kira dia no so hwan ne kama ma adwo ne te me pa cho agia na agia ne ko ka kira ma adwo se wo wa ka kira ne se nko nya ba ma te se wukunu na kenya ne so nam e ma ye ne de ye no no pacha nti ma adwo no so mi wo fie bia no ato am no abetrete me ntwen na me hunu mi wo fie bia na no kola da wo san ba mi fie me enchene wa betrete wa me enchene sa na me de be ba ha nti na ma nkoye case no na de ye duabo business bi na ekoso ana ase de sabe ye hwade bi sa wo ye sofo wo ye imam ana wo ye konfo a wo ye kanini esum bia mu na no dani ye kanini enti sasamba na wanhunu kwane a wo befa so a wo be kura asem no a wo be kura ni hwenhwen kire se awura yi wo ye onyonko a utumi ni di nkomo ka asumasem nyina wo no ho o de mentema ene me wo ma me di wo fufuo ni me bosu ni me paint lover nyina me ne o ma wo no sisi a me chele wate kra na me de hye wo no ho me ne wo kasa sisi a me fa ni se me nwia me fa ni se me nyini na didi eye bibia anu atumi abodua me nyini na didi ye bibia sisi a me ntoma wo no ho me wo ma pa di wo fufuo kra wo no ho me nyini na didi ye bibia na wo so ko kan sa asem ne ye dai me de minim say agia na ka me de me nko bisa no enti minim say ono so nko bisa no agia no ka wo de se konfo no ne ka ye de kire wo no wanye din no ama ne ho se konfo de na aka sa asem we kire agia wo me ho se de wo sitie no mini ni di agoro nyina mete asem mete me ho asem a mintimi nko bisa because openu abole nuabole de eye ni nsuo waba no ofadua me na wu ne kura wabo ni dua me na wu enti me mete me ho asema se de ositi eni nti no mintimi nko bisa no enti me mete asema na ma home so mete asema na ma home so me fa ne se ye masu okay arafoni ade share de ebeye bia no asemba badabi konfo afia obeyi ne ho ano na so the champion mine na so mete on kache osna na Krobea God bless you yankopo nshira wo nsa no adwuma a wo ye de soma santeman no na Krobea so tikoso a nako zifa eno se my sister enti unsu ntumi nkipi secret kakra se konfo aka haji akonfo kra ho asem a kire wa ada na wo haji yi wo ka wo de no unkipi ni secret na unsu ko bie wa no ko kan obi asema obi sa no wo se wo ntumi nkipi secret kakra se konfo aka kire o se haji akonfo ogu na wa ka kire o se ko ka kire haji akonfo gono za gono ikura enye ma yare enso nko a eye mema nso yare etumi chi obi a ma de na efele che mema sao se ne de samo yensu etumi de samo ana no de wonim ma de no ko ya che mu de o sao enti o kan na hye hagya hye no se konfo aka sa asem no no na koka kire konfo no so ogu no no ko Pedro na konfo wonso obi be Pedro wo ho a wonso wa ye te se doctor yes konfo wa ben se de ekura na eya hahan enti wa ye se doctor no obi aba consultation wo wonso wa na wo koka kire abaye ize hagya akura ogu no enti wo wafom we nso afom agya ne nso afom enti we yesie kokra konfo oba de na apeso bi sarura no era de na hu se konfo afia de wo crash fom me pa cho waye bia mama wo de no bi sa me de onu ane kai ono ane ka kire wo se me pa cho wan kan kire me ma me bai wo kan ni nyina kire no
o ka kire o ma me se wo nti wasie kra wo me pa chan asesa na bosum nyina akoto agu wasesa na bosum wasesa nkumi a wasesa na bosum na akoto agu se na bosum na nkumi a nti se kro nya adwuma biem o ka kire o ma me pa chan wasesa bosum na nkumi a onfa ne nya adwuma biem wasesa akoto agu ndi oku ya no akosesa ba me pa chan sa me pa chan afi yen hwe ni sei wo se obi asem na ba ye no wo kɔ na akɔ ho na asem na fa ho o nkasa em no ebra wo kochia no eda edi nkan no ɛhɔ na me de wo free by me pa so kai so kan sa me pa chan na asem ne mfa me ho na akɔpɛ de be akola na asem ne fa no ho no onu mom na ka kire me se opa me kyɛw mimi enkoja na sa asem no ye klemoni obo maame amane a o maame nkɔ ena nkremofo nso sebe omo so saa anoma no eso enti opa me kyɛw mimi enkoja ne se ne maame ena maame ne akora ne kɔɔye enti yekoya na me bade ekopie mu obade ekopie mu sese pa kyɛw ene de me de ada o mu nti akire ye be kan nso asem za me pa chan ndi se ukoja akwada ne se ne maame nya sa me pa chan ndi ko na nka bibi si ya nka obegina mu se ne maame so what ma sem bisa na se me pa chan matiase ese o maame wo ho wa ama na ambo ne maame ama na efi se nkramofo onko bosom so se ni awoka no na wo de wagina mu se wo maame no wo de na ye ba na ne na kobosom so ndi wo koye na sensensem bi a ye keka bibi se ekosi ya nka obegina mu se maame na se nka afi de nka akobo maame na ma ne ye ande eno no ma anwene ho saa wa anwene no ho me pa chan afi de twato edie ne si kwan se bra agia keka ne nsem kire wo se ni se na wo se wo ka wa no tum na akọ ba bi sa me minimi se onko bisa no me so me de on so ka kire me no me so mi nko bisa na ye nyina nka yaye ahweye wo no ho na me se sa na me fa no nka die ne si kwan se obi ka se ni se na konfo aka afa wo ho na nka wo be ka wa no atum na nka wo de wa de ahye wo ho na wakọ ba bi bibia nsi kwan sa na okeka ansem na ehye me sa asema ya kan me na twa na obi ba wo na so na enu mum na wo ka kire nipa no enu nti na ma me so me hu me ma ga ni hu se nipa sei e na wo ye nti woni ni di agora wonye careful ndi se obi ka kire se wa na wa pa asem ama wo ho a wa no na pa asem ama wo ho a ebi se bro ya asem ya nsoma se kone ko bisa no na akura ko bisa no na akotwetwe nsem aba ndi obi ka se wa na wa pa asem ama wo ho a obeso mi se o me so mi se ye no crefree se wa nka nkire mi se mi ko bisa e na me so no me ne na ye se anua me kula me masem woti bi bisa enti me na ye se anua me ne ye bibia bo ye didibo me ye bibia enti me ma mfa ne se obetimi aye sei aja kwa me na me da se madam papa ukoja wo step doctor na say wa adopted doctor na say oko san ho na say oko say oko fa konfo na danfo e pa cho me ba de na ekopie obi na asra wo se koja ne baabi ene wa koja no wo ba de akopie mu wo be ye ho amamra wo pa na wo ye wo ho wo pa betumi akoye wo baabi enti wo koi se wo koja obi wo de apie mu aye na kɔ baabi ana se wo koi se wo kofa konfo no nyonko man kwasa me kofa no yonko ni kopie mu no wo ho a no wasoma ama ne ba be frɛ wo ho a na wa ba saa na ade ne koye ya ama me ni no be ye free obi ka se wo ya hohihia obeja tu e ba chan na me da se awura papa wo ye Coconsa ni me pa cho David ya kaso obi e Coconsa ni a wote ase me pa chan ase kire sei de ye mfa asem nya no wakoka na wonye hye nso sei ni ye mfa asem nya wo na wokoka o mimi mom de se man kan o ga ni de na woka no ma men kire wade bibia mu no ya mebusa me penti ase ani hunumu ansa se ne wa kire Coconsa mu no ma ye hwa ade bi konfo na aka kire wo se agi akonfo okono watete ne mole nyina de kɔ meboa eno wakwa akosi aha di akonfo wo baabi sa konfo na anka ankire wo se wo kɔ ka kire hagi akonfo sa ade nti no watete mole ne kɔe ena wo nso ye wadwen se nsantwiro ni enti wo nso bebusa
agye side of the story meboa na konfo ne dia asoma me pacho no mfa nsoma no mfa nyawo me pacho de okay now agye konfo aka de konfo na kan fa wo ho akere wo sa wonso na konfo ne nsa mfa nyawo sa wonso ka we nso de akere no me pacho no mfa nyawo enti wo ye konkonsa ni oba akoko wo ye konkonsa ni chom ditu na ukura konfo yi a obubodua saa no sabi obi so tenchan a obeka sa wo konfo yi wo pese wo di duadane ni ye business. I'm telling you because indirectly obi beka kire o se wo di duadane no e pesika e dia ye business hwe o ye kodane se medane a me dane me ba ne de eno ho charge nko me wi ansa na ma bedane me nso me de eno nso ho charge nko tie o me body di bobo the ball also obeje mpata 10 million na wa sabe wan hwe ye obi ti ba bi obeka se wo de duadane no ye business e na agi sika de afiri obi ho enti ene ye enti na obubo duasa wo so wa konfo to me to obi a wabo dua ye bedane fo se dua banye da bia ye kwa nananum wani mu omonka enti dia na ba ye konfo asabe wudi dom wani mi ye panyini wo so bebo dua wabra wuni mamamre ni amane se ne yete well ye be konfo afia ho na ya kwa akubisa no se die na aba amasa asem wi enso asie hwe enkomo we ho wa wutie no famu aba dia ye mfa nyaawo no memfo so a empe emfa nko ye bibi ye mfa nyaawo a uhunu atwam ko ba bi enya wasemwa ye woni pa bi no mu ete sa he me nam hoi yaw minimanum yo enti me nam me kura adam ka anim minimanum ye sabe ti ameti hoi me dadaja banchi haban na manwunwunu no nkakrakra na me di afra kata madaja so me sa nipa yi me kwa akofa abo aponche nyonko ana me mfa kire se me kwa akofa wa nhwe ya abo aponche bere ama masa ba bedadaja bio enti me mfa sabe hunu wo ho hunu de wufiri hunu wachi na hunu wa nyonko semmu me sa me nyonko ne na da me ba ho me no te papo ano ye te bema so ye na mafuom kwa so ye na munsu kwa so na wo ka obi ho asem kire me a mesuro papa dia woni ni nam a wo ka obi ho asem jataba se ya no tie o suro no dwane free ne ho enko ne nchen bio saa netie se wonso ni ho a obeka wonso ho asem dia kire obi dia wo ka obi ho asem a kire o ne wani age nana dia opemasemo hwesa amanfo secret nyina no o reveal mami yi hwe we ye obeye na adwuma wonso ni ho obeka wo de se wonso ni ho a obeka wo de enti me saa nyonko no memfa bi wa wutie mitie fa mu aba na ka kire wo ho se obi a wone wo ka obi ho asem ne no o kira wo de ne da track ne so aye kobo ye bebusa nana sabe ono so side of the story na yehunu sa nyenyem bia adenti ena abanesa na konfo afia ya awrai de ne ho asem abayenim hano enkomo a one ye boye ye na no asem ni nkiremu a ode ma yen ewa awrai ho asem ne hono munya aso nyi masum na muntie bi abna no ma abna papa wose wo hu se me sense odi abone dua minim asante amamle se konfo modua se minim se bosom na mede ne ya adwuma no sabi bosom ne ya adwuma no waben anatumeti mudia adentu na meko frensu abodua papa me come na me 10 years me kom kobri me ye kobri bagina ba me ma mu fie bosom na ye tano so na me sakom no eto se me didi se abosom kuku da mienu wei e wotumi a e de nti na me de kwakodane enso foforo so wonye madwuma ma me anokwa no mabu mabosom fo anu tia papa anything madam fo preko pe ene wo anya nchan kura o
me no ne kasumasem me bibia hamia empo be ma me ne tiese o ye me bibi kura me susu wo so kunu ye o bibia wo so be susu wo kire me ne emi no ya cha ya adwen because oba de obefa adamfo a fa oba wo be ma tene nchen o waware enye be ma wo kofa sujani adamfo a obetima keka won nsem wa bonte basa na nim se madamfo na no odu sana mi nim se na wono kwa odi nkumo de fa na no meni ne di nkomo du akiri pa sense me koy operation ba ya ye betwitwa me meni operation ho akade bia na wonsia de otoso nson ana me ye operation me ba na me sabana meni operation ho bibia o no waye ba mienu ne miensa nti wada woro ma bebe che me wonim die na aba na yenko doctor yekoto to ne ma ye ba ye papa so wada unua ho adege ma odi kosi abontene eja se wutie me pa mi teo pa wuti me di madege mo kosi abontene ekeka me wonsam mama kwala o me nche free yakwa ye nkoma mudi ye me ba obebo wa manese na kwala me se wusi me boa me makura ni kuru ba me nche be kan wonsam a wo kan ye nyina kire me pe asem ye ni nti me sa fra wusi o ma me fie han mo da na wo pa de so ba pa ma che ode e bi nsi da yo mate etoso biem kwa twa ma wo kra ma me etu ma bosom atu aguo a ya dance ye wo ho no a me de ka tra bosom ne se kobri so ye kobri dia me sum ni biem bosom a wote tra ma bonte so ni ba fie bet ma de di mo yira tam ma sum fie kodwo ho me mansia sabi me nya mo bone da ana me kese me mu mani mutia da na de no bi ade asam ye wo bram na se me so me de bedam a ontimi nya bibia ma me hu se ma ye bibia ma hu dia so mo ntimi nya wo hwe dam se so mugu ma tubula bi wa ha se so mo nyina me furugu ni bi pia ma do magum a cheta bia to so se abran ru se yes abosom no hon mo dia enye no oba ye betena se nya de company fu anim na wo dware me because wo gu me ho fi wo se pala mpo me ne bi papa obi oni pala o ma me duabo nya no me dane no wankasa wo so wankasa duabo ba miensa me dane o wodi me duabo sika kakura me na me nyi ni 1000 kwan fi ni ho ayam me adisipoku ana mitimi dane duabo a wo honto wa me nyi duabo sika 1000 kwan fi ho no moda because sunsun adwuma ye kan ni wonim ni obi on kita sunsun bia na betima dane sun duabo me danu ma me duabo obejo aka kira me se na wa anya de no se ka o jama me ma me wu na kwa ma me de me afoso no se he abna fura ko eni wo ho ye nto eti me pa de me ne me ma me ko but se na ye me ma me basa se de wo yo ma me ne de me nye eti so person ne me na mo de a ma me asem no fato nchen enyo ma me basa e na me ne wonam wo ko de wo ko ba bi ko board ya to wo so se wonnim na fo na chi a wo suma sie nkun papa bla me donya me come mai tam kese se me dane madam free abo woni kuna chi ama mo be ma na mane me dane no enyema wo ya de me fan to bega because me yesunsum ni pa nye obi asikit metimi aka ene wa ho na ayo oba udidi ma me bidi me hia bibi ambaje furu wo so wo hia bibi aba me ho ya dane nua wie wo pema asamunti no uto woma nyina breme wo betu se na naji woma fa wo fufu afa wo ne fa di fufuo na me kra de be me koro me pasam ne ma bebrebe de be ko na die be nti ana wutu di mi sa aboni we me kwa wo so na me ba moja wo me wa fra me ntoma me sintoma no de wa de brewa wo ka te me sintoma no wo bia de be tene mantoma me tie nyina no se kwa so wo ye konfo ben konfo woni ne ho hye enye me na me ma ne ntoma kwa te se ne ba kra enkantoma no wanya bia fa cheche ne ba ne kunu ama no hwe enu gwase be na chese ya se abua na nchi wo mu ade kwa na nya bolga dwomo eti media man friends yo me adisipoku man friends yo papa me from abosom because me nim diesuma kwa ahina ka to ho mi suin na me bo me hu naked mi suin guma abosom so ayame ya sesu ono so se bi baby kura hu na daje mu da na ne ba na fa nkoto abontra nkoka na se me media na na abontre dia ene na ko biri mi mu ni so ye bosom o ene na santen ma bosom wonye bosom
Intimidate. Me influence you more ni dua. Ne mom me de to me kunuma no mu say wo mu ne ni mame say me difo a o mama me ho me fuo die say me di bi ma o fa me bi ma die fanya dem bra me. Wo kodwa ato a wo bi say nipa no na me pa cho papa no. Nipa ko no ba mu bi. Nipa ne ba ye no me ka tell say de me ni madam fu ni say ntinu me ntimi nchache wo fa kodwa wa akasa wo charge. Wo kodwa si na na ye ba ma formula me say me ni problem. Empata mama formula ni diabonda ni mama formula so ni problem gan nko to na kokom na me na ni diabo because me de manu aka se bosom ne so no menim se diabo etu onla ni ansa ni so me kwa kasa cha ma bosom na mfa bosom ni mesuo ni ansa ni bibia gan ni gina bra na nim ka cha ne se baba me manim pa da pa ma cho bu kotodwa die sia e de ma me wo ba gina me manim etu ono obu ni kurom konfo sene me no mokọ na mkọ da na eduabo ni dugu me so no ha na konfo be me di frɛ me nana woni na na asia ko bi na me simpa chan ni tos me se di problem bi aba ha me ye charge me 1000 kura me sika ko munyo mu gina wono mo toto papa so ana se papa wa ka wie de minum se konfo so obi ba no se eduabo asema bisa ni oyeye mon ko dwa ato ma nipa ko de nya bibia mfa nche no ansa na be da na eduabo na wada ne na mo eduabo na wo da ne no wo da ne kwa be so na friendsio me na me ma bosom akasa akira ma bosom eti kwa be na be fa so obekasa akira me ma bosom wasi anu so me kom kobri ni bitimeti adane papa no obi a wakwada ni diabo agu me so de e de na me mo mi diabo na enya no asemba beda bi wahene wutie me pa mitio pa obi a wakwada ni diabo agu me ne me ba so okunye no e ya da na me mi diabo de enya no so I'm saying to be cast some yaw chilo bi npa kwane eya hom kura set minya ni padi a anya na abna wo sombre pa papa madam for abna wo sombre because na wonu so nti masese ma bosum na to agu anto so me so medi meni abna ntamasem mi ma me ne papa nyina ya dance mi nua mo mo fia man tamafo bebre ni se ma to bosum na to agu oge no efi wo menya adwuma biem obi a makoma bro tete yesi atwa mu dia nka nya wona ba mato abusu mato agu be ko gumani masba e fit wo no mantama metima adwuma kura ma biem wo gumani maspa eti masese mabusu mato agu se omu ni tumi bia omu otumi bia ana no mama ya asamne mla ne kan nya ndu mpanimfu anim na abaya no wonwale me nti papa na dia tia no ni mo ni bia o de ibobo bo ni bia me papa na metegana ena ba sa papa se na mabu asantema abosuma ni mutia o na mebu asantema abosuma ni mutia me metegana na french so na ho na metie sante hene ho no na konya na eduru ho no na makofle ho so kwa kobodua menye bi kura da me makwa komtete wo de wasam na ba ko sa side o kona na de yini free sasa na me nkwade a e de me nya abaya ni duabo bi adane okay what amate mi abaya ni money dia me baba ya no o money dia obi a wo si me baba ya di nti se ba cha potoyi wa dia e de na wo ko bodua so no anu se o fani kunachi dia e de na ya no me ama no na some no ka no e na da ne no me ama no because me ba no so apema so won so ye konfo apema so yire no di ni di agoro nto ye konfo oya ono akasa nim se me ba no se na won so enti so ka asem a kire obi a awo so ohunu sa asem na waka no eni enyan di papa sanete ni moni dia anu aka se mi ni kunu ma wa ma nya kunu ampa me so be dada ma me nya kunu ne nto ba ko pe na nam de atese me ba bepe mu ne enti me so me hwede e besie konfoi wa bo dua ma aji ade ni kunu ma omo frɛ omo so mo nane ma adane ye no ma wo sa bo awura yi die ewo abosun so aji ani ni kunu wada ni dia abo mi nanu obi adi abo so wakatem so me madani aji akunu obi di abo dia oyo otorofo aji akunu ba manim emna na asam no bobo ba no boy ni ba manim de ne saba be pempempem me ana mi so na wo ade na wo ya no akwara wo mi ba krom ya mi nimwo so de na wo sinyini ba wo
awurade nyakopo Scorpio ko ne me ba panyin me ba otoso mienu na fie 22 years eti ade na wo Scorpio ade ti na wo tibi do won sa da bo me akwa be so anu se na woni me die free sro bank aso da de eche am se sa ene na obenya abo me because what ba me fie ene na obenya abo me anu odidi mata moto me ho o to no na so mi ni sheka na se kobri wo hode a woni me no mienu ntam asem ma me ana be ma ni bu nkotodwe aso me na se nana woni nya nante anfim bebebe won ka sa se mu bi obi nchira me da na ma husu wani abre pa na asem kobla nyina fi wadanfo abra wona ko fa wo nsa wo de bai wo be kana bontre kura na me ye obi me so obi gate ama no se room na kodi hu ko wa wo mu no eti boy no fe na asem mo bai me etena ase na me ko fast eno kwa me fast na no the word na me je on mo kan ye no ye dane kwa na me asa na me ye bufuo na free mu empanifo mienu bi be kan maanefo no ena me den sagu fom na me dane na mka se sa abana na kan sa asem no bia me kwa abana so ena me kwa abana ho sa dana na me gina so kwa abana ne na so madam funu se mini hwe pala kura mini bi papa mi donya me e ka se kan ye die twa me me ba ote me na so abana mo kasa o se pala kura mini bi aboso na kitami a sabio enya hura wu ye tantanta intenti wo na chase me wa aboso me hwa aboso makuku da me wonu kurom papa ye me nam se dua kura no yo so de ya djuma na tumi trama tumi timbetina ma ya djuma ente sabna se mini tumi a adenti na me kwaso aye djuma mantema ye tokwa so de do ente se ma djuma nyina sai mi tifie ma to ma boso ma to agu se aboso no muntimi nya djuma ma me dia muntimi ni me ni abrante ma se ma dia nya dia me sabi impreda sa aboso na me de na sham na no me kwa kokukuru no e wo mo se me kuda kwa boka 260 million na de me kwa akopete na me bae ma mato boso na to because of abra hunti. Okay. First half konfo afia na no asem na sebe medinki akase kanini wan hwe yi a ubenya sembia ensese wunya ubenya sembia ensese wunya memeti hey not on first occasion and second occasion na make us asemwe me se matena abosomfie da enti minim sene abosonsem ene abosom edi wodwuma afia yi utie nani a ne nsem no ehuna wom too much konfo nkasasa eno ye baako. Okay, my yenhwa de bi second half mama mintie second half no kakransa entani fose de ode na de bonkum na agie. Okay. De ode na de bonkum na agie. Sabi mi na me de mi kunumu na me ware mi kunumu no abusuan dodo ni nyina wo ho ana bosomo no me ye wo me ne ye bo ye sent e me na na kantam to me na na ne kita sa bosomo no e na me ma ba na abetoa adwuma no so na se me se me nya adwuma ne bie mu a obi agumani ma segu abosomo no fin agumani ma se a ampa abosomo ntimi mpie mentimi mo la te se do ono abna no wo hye ne ntale yi na wo amugu wo no mo e chene na me tu agu sabda to be ja se ma dibu suma cha ma me ho ye fidia e fini ma tu agu e te se du suma kwa ni ma ni ma asem yo kafa aboso no ho di ma tabu ma ni mutie bia nam so nto boso no gu ye metumi a kire mu And you want to hey wo bia me kwa na wanse ma akoma ma wanse na di ma chi de ya asem ketwa papa o commande wansa wasi makoma mi ma di akoma chama me kwa na wanse na di ma chi. Hey, we nyina wo kan wo kan se wo nyina di akira me enti se bibiya na wo safata se bibiya no me ho wanse na no eno anam de dane ne ba di aboma no enti papa me di me ka se nya me ya na me boa o enya me ya pa ba na fa so ne be ya danfo ekwa ofa so me be ya danfo enie aba me di kodi wo bi ba wo nsuom enti wono eni abaya bi ene de abema ne ba ha eti kasa ne nyam mo so lo ba mo be fle suman no
so ma ne ti see ye no ne yesi wo wa baba ye bi ka ho ene yesi mo osi ne be ka cha ne se hwe wo ye ka obi asem a wo di akire abo ose ni ho ankro ne ba no wo ba no kwa se wo fie wura wo ne tie no ne ba be ma di no anu o yesi de mama me say ebi si da na ne ba no ye veje won fa be ma da no won ni so ba dia di pa che won frɛ boy ne ba me hu asem mu no kore ampa bosom ne tire so ama ye so mo ko frɛ ni fie wura ne ba wo ba wo se wadi ne mpre bosom kwa do so wadi ne mpre no wo ba wo so wadi ne mpre nan no di ni de bi o ma ne ka o ma chop money na za bosom na teso mo so wo bosom ne de nya bibibia no be ko true fad na ka ne nyina akire wo ana ma me ne hunu se ana na sa do obi ba me di na chi aba ba ye ma de na me ba asem na abesi mu di a ana na sa de me wo ha do ba ba dan bosom ne fi one of madam fo no ano no eti se na asem bi hia na wo be ka akire me eduaba asem na madane no woni ni nua ba ne ma me ntam madane o modua bo bebre ne ma me honhon mi anam sa ma me ne yare Mia na me sa ma me ne yare me wa dansefo nso wo ho me ma me ne ba ha me ma me wa ha me papa wa ha me nua no nyina wo fia obi ehu se da na ma me na ye me ne fo adamfo wo to da bia o to mo bre me ni kuna no ne tie de menya asembo ne bia nkan fa ne ho da because kakwa ka me na ma ye ne kunu bo ne because be ma no bo oba ne duabo no me na oba ne be su tiram se nana me sraw me ba ne school okọ sisi me kunu nsi me o me okas wan sane me sika ko on sane me ma me nya sika fanto book ma me ba no nti wada wo ma do me na da ne duabo na ma me na me hunu kwa me fa so na to book ama me ba no e da ne ma no papa bisa no no woni 1000 po me de mensa ene me nkokọ me de gina e da ne ma no papa me eye me ma se die se bi obi kwa ho kirem no waba no woni bia me na adwuma na oye no wanfa na adwuma na anya sikasem eti me kwa me timeji 10 cedi 20 cedi dan obi duabo enam sentino me madam fu na hunu se amanfo dan duabo ji sika kese me nyi bi no me nim no pa akire me nim do pa akire papa enti no media me kaso wogun me ne me ba hu fi a wagu ye hu fi pa wo sa Germany me ka cha ne se me ye konfo na ma ben a me ba bo adwaman me mama boso bo e mo nkire maduro na me tete na me ba na adwaman nti anu so me hu bi da nti cho no mom na akwache bo suma kwa ahene nim okay premia dia tia no me da se pa konfo awura sansem yi a konfo yi kekan ukogina nanim no ne eye adobaba ye wo sansem wi na me ka wono ana bosom a wokwam no sana bosom ne se wa ben dia woncheme se me nka bi da sansem yo ka me nka bi da papa me ka me yam se kaka me bakro sa asam ne ba ye kora no me nkwa da nim da ba bosom me miensani me nkwa da nim da wo ma hu no kora ba akopɛ no kora no wotekam me nkwa da nim da etu wonu dia so wa bosom a wa binya wo mra ne anya hwehwemu sa me na me ka sa asam na wonkume Jataba wa frɛ hajia no ono kwa na me di kan frɛ no aha ono ne kan de no kan nana me frɛ no ana me bisa no so ni mewura yi no kre na ye omunyina wo ye namfo ono agea no ene maami ana konfo na ni kunu de ne konfo ho no mo fo ayaresa na ayaresa ni mu no ana lady ebeto woni okunu na omote me se kios bi o kan bibi mi refi ho no oba e container bi anim na ono mo eti wono mo na awrai be bisa na more ho asem tu o kan ye no no se o da bi ma me na na tete de ma no na okọ na awrai jana no ye no bisa nsa de no se unde unim nsem a waka de a kire me afa wo ho a eno no obeka se awura ne ka kire ne se wokọ washroom na okọ jonso a obi antumi nwura washroom ho ho bon ho ye kankan kan dini kunu ti ye ne bufui se ade na yade wo no so no de akoma konfo na konfo esa wabo obi amane nti woni ni kunu no na ne niema wo efie ho nti wo mokọ so mokọ sesa niema no mafiri ho nti wono haja no no so kan bi kire awura yi nti omokọ fie ho no wo se won de wan ka hwe
enti okọ fie ho no ana ne kunu ne buafu enti ne kunu ne tu chiki ma konfo na konfo so tu bia ma no enti na ne buafu no obi san say de na so nim de free suro ba anka wa hyeda de eche wo na wa beki ka se de afọ enti ne kunu na amọ awura yi enti ntokwa no ne kunu ne ye he ntokwa ma mu de pie sa de bai ti omo bai no ana ono age ya ne beka che nse ntokwa ni nyina afore bai eye awura yi na be di Coconsa kire no se ne yade na wode ba ha no ono abona mane ana ono nso abo ono nso de akire no nje ade nti na ono konfo ne ye sa de no ti enu nti na ne kunu buafu ho na konfo ni bodua obo wo no mu nyina adua ti obo odua no ena omo frɛ awura frɛ no sɛ omo ti omo obo odua wo omo anim omo sɛ ema omo dane wo no mo de ani frim nti bu ba ti mi konfo ne sɛ wona na adua bia konfo me bi sɛ da busa no na ɔse ɔna na adua bia agya ne mo voice ɔno nso sɛ wadane ɔse ɔdane ye efi wo no wie no obo awura we bi sɛ ɔmra no omo nane masa ɛno na omo to omo nsa frɛ maame a ɔma enti ono de ende onfa ho biem ti me ka je nse asem ni nyina afore ba ni free ono enti yehia ono yehia konfo no ene ne ba maajo because me ne maajo ane kasae ena ye ne konfo ba ne kasae ena obo ewura ba ko bidin ono nso so ye ni nya no ni din komo enti yeto ye nsa frɛ omu nyina momo ye se ono beba ne eduru ye na wa ma na omo frɛ kire kan nsam se hande omo ma no mo emra me pacha no mo endani masa konfo no oyesa odi ehunehuna onhweye tobo onhweye onhweye in fact onhweye she should be very careful onhweye asemi ba ye no ho se ye ya be ne wo ka sei patuo wo meduma ensama patuo ka kire bi se ya no konfo wo hweye kwan a wo fa so a wo ye nioma bi no hweye asamba eya no tekrema ne sen na eka o kasa emu no ehunehuna wom too much ohunehuna too much yen kasem sa enfom so ba eye nipa ne tena se eka wo ye ka bone no unya bi adenti na be ma bodu ato ne yire so se ma ne yire mfa dachi na wo fa kire kokodane wo konfo wo nya bone ni bi ye bodua anka be ma we ni kru no ena esa wo konfo no be bodua because won so ayen bone se awrai ko ba bi ko ka kire obi e ma nipa ne ye na dwen se o dane no omo frɛ wa wo kra de omo frɛ wo awra we kru no wo frɛ no ansa na wo dane se adua no o hweye ma me ne agya Abraham nka sadue konfo modua because how ka kire ye se agya no wa na ni dua na mom agya ne nso ka kire ye se oni ni kru ka kire ye se obo dua eno omo sre na odane omo de bo awura we ya eye de yin munhweye mintia sumbia wo mayimu meta sumbia chi na mom yema pepere ye enya adwuma me se me pemfifi munti esoma hodo a mawuram wo miami wiase a me ba ye nya asem ketoa ma kwa abusumfie es krisosumu mawurawura munchichemu mu krambosumu mawuramu nchichemu mu baabi asabe yetena se chanti nyina mawurawura bi akọ chanti bi akeke ka wo mu nsem ni bi woni agi nature die nyina no mawura wo mu nsumu baabi asabe mikwura ya mi dwane ye eye baabi ase ye be ni hie tie mi na mi dwane ye misro oha na nsura de obi a wo hu kakra woni mu yesi ye be initiate me na mi dwane ye me na me koye initiation nkode mu enti yemfa hunehuna enkasa sei yemfa hunehuna wa hwe ya konfo afia obi be ka kire o se wa wo bodua e de ye business bra me hona bedane na me nsa nyeska yemfa hunehuna konfo afia patuo wo meduma sese ye recording bi a patuo de sende be e ba wa hwe ya mebo yemfa hunehuna asamba se ya ye nyina ye nsi nkonwa na sebe ye ni die na wo ye de amawo ye nhia se sebe awura di oye no wanya de obi ni wunni nkomo ma won so nkoteto wo penti na atena ho de nipa ndi nkomo ye nkodina ba bi foforo nko kasa asem no
sabe yeti ya ye mpanyimfo na wo tena fie na akeka kasa ansem wo ya eye hunahuna na wo hunahuna susu hunahuna fia ewiase nta asem mpanipa o nipa ene pene ho asem se kuku amba keka so ma ena se wo dwen wo ho a onfa ho fore nkofo nsem a wonya amane na obi ne wadi nkomo a osemakwagina baabi aka na nipa na wo ne ne di sa nkomo no unim adwen ye hye ne tirim unim ho asem a ewo ne tirim so odwen wo ho adwen papa ana sa odwen ho adwen bone unim nipa no na obi ne wadi ne ho nkomo a na unim nipa na kohia na wo ne di nkomo no o pro nipa ne nsem o ka kire won o pro a kire no mumie hwe yie emfa ho ne situation emfa ho ne ne ebesi so obi ne wodi obi ho nkomo a ntokwapa mu ntem a na se bibisi wo mu ntem a enwo se wo de sa asem ne kokosi abonten na woka sisi a wo ne aba odua yi a wo ne nam yi wa chinchin a emu mpenifo wa kompenifo so tese etitirifo enso still fa na wo nchin enkoye na sisi a wo hu anu yi mumie hwe yie yento yanum obi ne yedi nkomo obi ne yeka esuma sembia ye make sure say ye be keeping a secret ye sua se ne be ya ye be ye din sembi besie kakra na aboa ye sa de abre ne abebia ne ye be kon so him ye be ye ne afoforo benya problems ama e bi kra na ye asemo ede enso na kwa kubua ire etia ye timomi ye hwe ya na monto yi ye hwe ya no kasa yi ye hwe ye nkomodie mu nso ye de eyi na emoa ye na ma ye nkonya problems bia ebusua ye mfa ye futuo emfa free sa story we mu ne emfa ntu ye hofo ye mfa mmo ye bra ye hu kwan ya be fa so ye betutu ye ne ama se ne be ya ochine bi no ye nkon so hwem ye nkwa amane mu busua me de besi ase da se ne ye be san so ahia biem mema remfi aha eda so a eye emergency Ghana TV me ameje adwakasi na me di dwumede ba wakwam me di ameje so ene nana akosia adepa se wo hia me wabonten na wo frɛ me a meje so no mama 2 ebusia like video na share na afin so san so subscribe na drop a comment no e wo comment section ho no na bibia entoto na akwam ebusia da se ne ye be san so ahia biem makramo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.